ne papa nua ye ne soa no ne kotnai ne soa nua ne ye maame sofo ene ono nso de nakoma ne nua foforo maame numa numa ne nua baba akote sabro num ye frɛ ne Teresa ono oyare ne ba kwara aketoa edi junior oni akwara ni nya tokwa ema akwala no ohede no akwada no ka se ode atwen na abehu se ye ya ye ka sei akwada no eyare ena ye de akwada yi ne maame no ba ye ma ye de ne ko osofo bi ho enti sofo ne ho ena akwara na ekire se ye frɛ nkwada mienza na ye ka kire ono akwada yi a wote yanim hai se oye beifo na ono na de ne bayie eye akwada junior no enti ye ma ne ye amamre ne amane bi ede no ekọ ensuom right se ye yi a ye ka sei ye nya osofo no ewa ahoma so osofo kwabena manu Thomas osofo awia ikrasi asumdwe nkan enka baba ho te sei eba ta baba dawroma nyamiado ya de nyamiase opanyini wunim maami bi a ye frɛ no maami Teresa wo free sabronum oba ni nua bi ho e wa abaasua no ono mo ba wo ho nansan yintam wunim no eba so bi na tire na hanu ba ababa wa bi ye frɛ no maami kunadu oya akwara a wo ba bie wono nso wunim no eba so mi na me ka kire o mo so mo ntam mila edi na si ye sofo eba so ni nya no se ni de mi ye odifo ni ndisa na mayezu macho na miyesu nsumejuma na me no bi kire no se me ba no yare na wo yare ni de ni mu on fa no mramza enti odene ba ha ikuada enti odene ba ikuara no na aboy ne ba no aye mre na o wure ne se ewi na no Asem Beba Dabi me kwachi aduo ma no enti me ka kire no se ade na ya akora ne de o ma ka ge o ba na msa ka ne yare ni wale wonu obi akọ ye sai ni pana wona na kono ko yo ba wona na aye ne sa to mi ka na ma me ni suru no o su enti e ma no ko pa ni blog ni a o ka ne be ni be tie enti me ka je ne to mo pese o mu hu ni kure o mu a o mo fa kra na mara e fi ara mo fa kra na mara me ya ko ri ya me ya kra na be kata na o mo fa boy no so mara na me sha kra na ma na ho mo enti na me ya wo ma do Emma me mo go de ne ko amene ko ye zulu se de na de na bo bakura na pia e papa ni nya ko na eduru piara no o de akura ne ba to o de ne ba ye no ya so ko ani mu na me frɛ de de ne ti pia ya o ba ni hin but o ba no wan pa ni tumi a ma o jantie tumi ben no wan farmer akura ne ba no o jali wiye no o ko to so in wan fa ta je na me hu no no ama ya de na hu ya wan farmer baye okay to aso enti e ba ta no me frɛ ne bon paye ma enti mi ya aduma point enti ye bon paye no ena me ma no ko pa praye e bi se bra o ta so again ne on ten boy ne on ten no bo no o ko fi anyu no o jare no o twi ne to o jaye e wa dia so ye di dani obi ade ye praye e mani ta praye so find the tree ne to wagaye find the tree ne to gale no obi na ka kire wa na se de ene obi na ka kire mi wani hu na de enti wo de wani no ehu na de ne hu isa akwara ni tree ne to me ya wo me nya ne atuta me kote me ankasa me wani dada ene ye sa akwara ni dware no ko hwe ne ba o sofo madala sa akwara ni dware no hwe ne ba hu so o twi ne to de a oh papa ti ye sumatem Yeah, me baby, me yet radio so. Me yet ma kwachiri. Enti wo hu se wo dare no otwi ne to wa adwaye ho. Me pa chawan. To aso. So na ye de pra adwaye a ese ya de. To aso meet you. Enti me ma o me dina pra so. Me ni asun kuma tam. Enti atam ya mi ka obi ni ani a won ti ni chapel. Asem Beba Dabi. Ye wiye ya no. Me ma ni di ko shey dem. Ana me sra pra ne ba me kan tin ni. Ana me buta ne da no ye baifo. Na wo ya pra ne sa. Oba kan tin mu wan ti an kasa. Ana me na de ntina boy na hello. Na ta tenta won tren no be hu. What no boy no mo nyina pie ta.
What's a boy number Panatol, you in the Kumum, and I'm so Asem Beba Dabi. Obetu okum boy no enti onye maybe there me na say wo ma de but onya akrani to wanya akrani mu a me ni beji ne hunhu mu ade afara no ana me ka tell ne say oni mi so wabodua na obi ka so obi say obi nchen a na obi hu na eye no me mienu first one wo ko tu fu oda ye so obi ani mi da second one wo tell de yakara no enti dia die we na ma ana me yi snap and a man this in it so or the trap in it so as not that can say one day on your way for I mean man afraid them be energy now I don't know any after I'm going to say I cried the winning who but in Casana when I was young now when I got far for me you can now buy me the boy knows the home will do so what's the children and I cried much children doesn't the canon now get not for the year and my family and son and what was it? And all cardia mecha. We are not sending one, and a man deposited them that more kind, and a Danny. The real man did with Yabafu. Every time, and a mamma plan uniform, you know what to say there. That what kind, a feminine prince, edible diamachem. Or buy them to tell whom I can. And I'm the man getting, and I'm a man of oil. OTEC, So, 7 days. No one knows the winky. Na adie no simple enti me be no fire no me ka tell me say obi abra afan mi to na eye no obi abra me de be ma FM for mi ja sam no emu na obetu okum boy no na me ka san de ni yem hye no we ye di enti okọ fie no ma bi di ko fie no na me ma na du enti Sunday omo boy na me ko wura mu apato na ba ko wura me ye fagi enti me ba ya no na boy ni get here ha wo bu nai e ti free we bu ba na me na den ana o boy na ko koma boy ni nkasa nti me pese ne bu e me ye na me ko yi mo o me de ma no me na pese ne bu na me ko ha ka me na me bu tiani no no straight man poji ana ma do me ni ko na me ma o mu wa mi na se ma me ne mfa entie no ko fa ne insurance ata na ti de me ma no enti safo akwada maame kuradua a wote banim he wo ye bayifo me ba don wa na hu ye me dia me sa kra ne ye boy wa na hu sa akra maame kuradua ye bayifo me ba don ena ase oka ase twen na abehunu wo sa atwi ne to wa adwaye me ba don safo wa ga akra ne ba wa adwaye o oh no me ba Dabi Dabi sai na wo wani wo dia wani no wo bi dware a isa wo dia akɔhwɛ hɔ dia ne wa hwede ba wa adwaye oh papa Dabi don hu se wo twi ne to bibi wo ma metima ka kire hu se wo twi ne to me ba don ani aso wa hu ne ba safo oh papa me dia Dabi okay na oja ne bayie e wo ba bi na nko de bayie ne ba asɔre dem ho agade ne besi enko de ba ya so beke ne ma tem oh ayi odonsoy e gani wie ye no odonsoy an kan wo ba Oka, ni bitana ha nyina. Ojari wie no ojonso ya ansa no oba. Ansa no wo sene pants na ba ha. Bafo ahya akra ne twe. Wa hya akra ne twe sofo. Papa Dabi. Sabe nana no munku se. Wa hya akra ne ho because who say wo ojonso de a, junso pie firi hin na e ba sofo. Oh, se papa, ade no tuntuma adwuma na yeye no. Enti na ya na obi wani a o kasuma fem. Na me wa pa ne otuno ko ye adwuma bebre. But adwuma na yeye no. Ono gari na nkasa de wo wo to de ba nto ye normal but ye woni ni gari woni pa na software o trese akora ne yi ne bayie no eto ba bi ansa no wo ba asore dem yenim se nyankopon tumi nso de so enti na nyankopon tumi ni ntumi nkofa bayie ne mama ne meka na num asem wo ho oh me me ka tell ni say enye ni bayie asem wo ba tika ne hiame e ya akora ne meje no ene hiame enti o ma ton no enti me ba so tiaka na obi de bayie no ena esai akwara no enti se wantumi anyi bayie na ansa bayie na beden wetu se nka asa bayie na atumi ade akwara de pre mama na do se won fango gare no enti wan ba de na ama se bayie ntu wati wade wo ho enti sofo yentumi nsuma nyame sunsum e ma ne nkoye bibia ma ne nyeyie enu ntina me ye ho ma me wie ye ne mo me na o kan ye no me wie me man oyo no sofo ebi ze ebi abaya mba wa ide na ndia sofo oso ye presby ni
Me ba me ko presby. E dia bo obi o de wo yiri dani bia bia oboa. Safo so ye presby ni. Me ko presby sa. O ko presby we he. E won sita. Ensuta presby. Me ba da me ka to presby bia bo. Obi Dabi safo tie me. O ko ensuta presby. Enti presby for mo nhihye mu ansa na wo kote sa mpa eboyi. E wo mo nhihye mu sese mo husu obi ye baifu a ye frɛ nipa ne ba animu na ye kama nipa dom ni nyina te sa akwara ye baifu. Akwara na ni man so ye baifu. Me ka so ye baifu no. Ono no ko ke no to onye baifu. Na ntina no anje ntimi se. Safo unyi me question na no. Safo unyi me question na no. Se me a me ne wo ka se ye frɛ me Krobea maba wo mpaibo wo ye presby ni ye de presby tete na atetew eno akote wo mpaibo enti se me ba na me ye baifu a ese se wo frɛ me begina unipadom ni nyina anim ka se na Krobea we ya wa ba hai wo ye baifu ese se o ye sa nana wo tia me pa itio me ba so frɛ ni gina ni mu me ka se nda frɛ we ni boy we ya ni hu na ade a wo de ya kan wan pa ana me ka frɛ no Safo akra ne se wo se we baifu ena fidi ena me busa se ewo presby ntitiye mu se obedi sofo yi eye se ye be frɛ wo bia ma na begina nipa dom anim ni aka se nipa we baifu eye oh tiara dia me na sorry en ko ba da wo hu bia me ka enti nipa dom anim enya hwe on oh da ba ye dia o mu di ye nyankinya hwe so ba ne bre boy ni da won na wo tu ba ga ni di so wa tsere ni kin kan no eye se boy ni sumbo ga ni di nti na wugina aso ka se ga na before enioma ben na ma akwala ne ye di ko nsuo ni mu oh Asante Kosua ba ko me kan na na me ko e metio Asante Kosua ba ko ana ma ni di ko nsuo ni o ma ne snap wo fie ko ana 10% o ma ne snap o mo just kan da fo o ma ne snap Dabi kan o ma akwala ne snap hyejem na dia tumi na asam na odina no kan ye no a wo bie na no ta se won kan ni obehunu no eye bia ba me bia ba ne owu ye mu ye wo de ye twi to ato wo fam eno no ye na ne nsuo ana ye wo de gane no nsuo mu ho Asem Beba tafo o ma akwala ne snap ye dai dada ntimi ka won ti ana mente me pese o sansi so man bio me se akra no o ka tire boy ni se on kan no obehunu no utie betio o ka so on kan no obehunu no ye wo wani no ye adwuma wo huhu mu a atam na otwi ne fon eno no ye dane ne ataki si ye na ne nfuo ana eno no ye ma ni na kone kata ku ye di ko segem se ye twam se ya me boy ni betima ha no aso de do bi aka na ya adwuma enti snap no de man so won fanye dai o ka ta gu tu se atam na aba no oni mu ho hwe enti so oni mu hu bia o ja te na te oni mu ho hwe no bi na ya kra no a ye nya no na ta no ho nto no ta no kan ya na ni ami ku anya na we ene ye de ye dai ana mi onu a di ko se dem onu a ga ta bi ta no why na catch ne so won fan ko se jenim mia enti nyu ono na de ko se mu na ama ne de ko se jenim oni ma tini nyina fan ko se e ta fra no da ta no ho to no ho to no enti na ama ne de ko se jenim e ba ta wan ene owie ye snap ni nkosua ne knife no a wo de ka ho no wo de ko ye dai knife no di ko nto mu no sam na aba na wa kan ye si anu nka to obi tini fan nya djuma djuma e bi ta wo bi na no kan ye no awo hu bebre wo fi ho e na mo do mo ho ato atane te mu pete mu kun boy no enti o ko nsuo ni mu no nioma ben na ne ka ne ho e ka wakwala de ho a wo de koy na ibu wanti bi yanka ana tazu dan ta sefe kosua ba ko ena knife potri kosua ena knife wanti di direction frank kan ko to ana coins 10 pesos o to kuni mu asam na o kan ma sam on tini ngba kra no bi enti o ka se knife no on fanye dai kosua no on fanye dai ena coins no on fanye dai se odna no ta se wo bodia o sa enti asem bia odna no aka no ensai evita akwa no ho kire no ana o se wa se to okoye ba na o se to ma wie na nya me ma na kwankire o mo di konsuo be mu o nso ne dia da ha ba e bobo dina sire
Asofo say public adeɛ deɛ yɛn fancy. Ensuo bɛyi wɔ nsutamu. Oh, sofo na watumi aka so obi abaifo nsuo kɛkɛ din a wo bɔ no ntumi mɔ. Oh, ensuo na yɛ supɔn. Yɛ frɛ nsuo ni supɔn. Na na supɔn. Ɛdeɛ na ba yɛnti a saa nneɛma wɔ nyinaa yɛde kɔ na na supɔn mu. Ah, sapra na to me wo bɔ ni bia. Yɛ bɔ obi bia nso yɛ dani. Sɛ yɛ frɛ nsuo ɛbɔ nipa ni dua a yɛkɔ nsuo ni mu. Anaasɛ bi a yɛkɔ ne kɔnfoɔ hɔ. Okay, akora ne ka sɛ wɔde na na supɔn ne bɔ saa akwadaa yi dua. Dabi na sɛ akora ko sɛ mo kan ne de wan friendship. Enti ɛyɛ tuntum asɛm. Wɔte nipa ne nkyɛn. Onim kwan wɔde ne bɛfa so ade tia na na boy na yɛ saa no. Tafo. Nana. Osum Nyankopɔn ana osum na na supɔn. Oh, papa me tumi Yesu saa. Menka Yesu me so osum Nyankopɔn ana osum na na. Enye supɔn na asom no. Dabi. Enti nsuo supɔn mu yɛkɔ supɔn ha safo fami bra honamani me pa cha fami bra honamani kakra yɛkɔ supɔn mu kɔyɛ dɛn. Ah, supɔn mu ka na me kɔ yo. Asem Beba Dabi. Me ankasa de na me tumi kan ti wuru mu hɔ. Kwan na kɔi. Me ama kora aba so. Me nya kɔto aba so. Kwan na ma ne kɔi. Me ami ne kuma ɔyɛ kɔto akora. Kwan na ma ne kɔi. Me na me ma ɔne guy ne kɔɛ. Enti na wa yare no. Me sa de ne kɔɛ no no ko dare ye. Enti wa na ma wo mo kɔi nye wo mo pɛ no wo mo de kɔi. Ta sama ɔde na no kan ye no ntiri ne sofra. Tafo wo de na na supɔn na yɛ adwuma. Dabi. Ansa wo firi nsuta kroma ankasa. Me ba tawa nsuta tie na me tie wo ma ditimi dan. Ansa na wo bɛkɔ nsuo bi mu akɔyɛ adeɛ yɛ kɔsrɛ kwan firi krowura hɔ. Wasrɛ kwan yɛ firi nsuta hene hɔ. Ɛna wo yɛ saa nneɛma wei wɔ supɔn mu. Me ba tawa tie me ba. Tie o. Ekromu ahene wa free mu ba timi onime. Ana djuma me yɛ no so. Enya djuma ɛyɛ bosire mu kwadwuma. Asem Beba Dabi. Enti me nkɔsɛ me nkɔgye nsuo bi anya adwuma. Aha sɛ wo kɔ nsuo ni mu supɔn mu na akɔi. Mimi busa sɛ wo krom na sɛ wo yɛ kroba wo yɛ hɔhoɔ wo bɛkɔ akɔyɛ adeɛ wɔ nsuo mu a ensuom wo bɛkɔ asiɛyɛ ɛsɛ sɛ wo kɔsrɛ kwan firi kuro hene anaasɛ kuro mpanyimfoɔ hɔ. Mesrɛ ma mu sɛ masɛm nwie wo bɛkɔ kuro mpanyimfoɔ hɔ. Ekuro mu ɔhene ayɛ dɛn. Wokɔ ɔhene ne hɔ. Na sɛ wo so afirim sɔfo. Ɛno yɛ baako pɛ o ɛsɛ sɛ wokɔ bia enti so wawu a yɛwɔ kuro mpanyimfoɔ wɔ hɔ. Enti woyɛ dɛn. Metie o. Aha. Enti wokɔbɔ ɔhema amanneɛ. Ensuta himeti o ya be friend sesi awa afidie nsutia. Okay. Enti se woni nsuo ni apamo a ye koye de wo nsuo ni musofo. Na asam na planet wa no kan no papa to ba no anka wo de na be. Ah na sofo e ade ye huhu mu se de wo kan asem. E na wo di Nyankopɔn din e na ye adwuma. Ade na wo mo Nyankopɔn din na wo ko nsuo supɔn mu. Me papa wo de no ko sofo no na o di Nyankopɔn din boy na. Omo de oil ni dane ye no. Ade na still akani mu. Na je sa de gidie ni wo asuo supɔn mu o. Ase Nyankopɔn mu. Ese omo de ne kɔ sofo baako hɔ. Anye yie. Obo Nyankopɔn din na anye yie. Enti asuo supɔn na bɛboa. Chekire mi mu. Chekire mi mu. Ankamia na meko nsuo nse. Emia na meko ya de ne nsuo na ankamia na ko. Utie. Eya wa na osuma nipa ntia ya wa no akɔ. The fact is that was more be near one wako. Papa, the Utia, say a man of my pa. Utia, Betio. Say a man of the quiet dear. I probably never know Yareno. We are going to say anything. It's a man. Suffo. Me pacho Dabi nya me pesa wo kyerɛkyerɛ me mu asɛm komo ya ye dia ya radio so abrukyerɛfo ne Ghana fo nyina etio enti kyerɛkyerɛ me mu wo se ye di nkan de ne kɔ sɔfo bi hɔ sɔfo ne de ɔyere tobo ɛhɔ de me nhwɛ hɔ ɛyɛ wo de ye ba ye ne ye ka ho sɔfo ne ka sɛ sɔfo ma me musa masɛm ne me pacho ma me musa masɛm no sɔfo ne de ɔyɛ anya yie enti ɔba wo hɔ no
ɛna wode queens sekan snap mu nyina ka ho ɛne yɛde kɔ supon mu ɛno dia me nya masɛm o obra no yɛ nyina radio adwuma ne yɛ oh sa wanfa na snap nka ho yini baako ne nkasa na tika bom ebia wa kwantra wo ye safo snap ka ho meboa me patai anya di dani ade ni wojem knife ka ho meboa knife no ye wan si di jeni bi enti say ye knife ebi ka ho me patai ayen sekan kosua ka ho ko Asante poti ko tia ba ko pe na 10 pesos eni awie ye de konsuo nim ana me de boy no boy ne maame ana girl ni nyina akọye ya wie ya de ko asuo supon mu enti sofo ba ko de nyankopon din ne wayere ya anya yi asuo supon ne betumi aya ma ye yi dabi nya sa na wo pa tere enti ya de ko supon mu koye den eno na mpese o kire me honi mu ya de ko nsuo ne mu no ana me ka tere girl ni se me ka tere me nya no on ka girl ni se wonim se obi ka tere obi se on twen obi hu a ya noma be yimi dia ani wuo enti ka asam na waka ye no ni tie nsumto nya wo ho na bosom wo ho enti asam na asom no wodane Asem Beba Dabi enti ya de ko supon mu koye den onye no tugu mu ya de ko mu na ma boy ni dare ye ya de ko asam na wode na nwa ka na mfiri no so ya de ko supon mu koye den eno na mpese o kire me mu enye na mko di ko gu mu edi enti ne ya de ko gum eno na mpese o kire me say ya huhu mu nkomo ne ya di o on twen no obehu no entia enti supon na enane no gabi la papa mbajo fi nkonya ni ho enkonya wo mfie pa me ya de hye ya gu nsa pa nyanza no mu gu asira de ya de ko supon mu koye den wona me buta won so de se mame nkyerɛ wo nsa guo mu ya gu nsa ya sere firi twedi ampon ho ya wi a ya frɛ enti frɛ no wo nsa guo ni mu no wo frɛ enti ya de ade ne ko supon mu ɛno ɛhɔ no na me ka o se me ni uni apama se sofo sofo abosom mbian trama abo asem da odi na nwaka bia amekam sika na kama sare enye juma sofo nti ugu nsa dabi ni wera mba tu na ma ka no ye so mpa nko jare ene awomakam sofo ugu nsa snap no de ye dey mi di chejem odi chejem wie na aye den na ya bi wie na aye snap ne den snap ne de ya mfa nkonsu enti ya mfa snap na nkonsu mu hobi pai ekutuo ti tede obi na nwa ka twen na obi eye pom enti atobo hwan no obi ani ho ti de atem ni aso one da betna afọ onim sɛ akwadai watete ne woni padom wanim dada sa ade ye sunsum mu a safo sɛ ade ye sunsum mu a ye ko ne sunsum mu na ba de ne sunsum mu ye ko ne sunsum mu meboa na me kono ɛna wafrɛ nti wo ko nipadom nyina nim ɛne de keka ho saa ne ye no saa na presby som no kyerɛ wo ntete mu no saa na presby kyerɛ wo presby som mu no saa na ye kyerɛ wo dada Asem Beba Dabi Tafo Asem Beba Dabi Tafo kwabena manu Thomas Asem Beba Dabi afra humane so OTEC 102.9 FM Tafo kwabena manu Thomas ode what to mute wa mutu there your phone soft na mutu wa mutu me ameti we me ya adwuma e de makofinti and for that matter OTEC FM na anu ya yesoma aposo e ma ne call afiakobi school mu ho e ma afiakobi principal akwaya ya frɛ ne ho ahwan yi echi aposo ne nkwala wo motete aposo enta ade yi because say
Apostle reported to Asem Beba Dabi department. Department ya reported at Yama management. So the case was reported to the management of OTEC FM because me yeduma at the OTEC FM. So I report to OTEC management. So when you suffer, now why you soon sumu adie, now why you we. Say ya diakosupo mua, you report to who? Asofo to me kase ensegwo ensuo nomni adie eni twaka eto de bia. Eto de bia onom kasa asem we. Ba sankrofo ya so bebosu eyensuom. Konfo beta snap obeto kosua. Wo wakotobi. Wa fra kwada na kogina ni padom anim. Sa kwada ye benfo. Eye sunsumu ade. So ni Mami Numa ni Mami Teresa eni akwada ketua junior no se si asa ye yade bi na achi junior na se junior kokko firi mu pe abusua ni nyina be ka se yes akwara wi se nyankopon wotumi eni asofo hwan na je za wo patre se nyankopon ni tumi o nyankopon ni tumi se wo bi ni be yesie obetumi ama ni pakro na atie se ne so eni nyankopon be ni asum no nyankopon ni tumi ana sa na sofo hwan kwabna manu Thomas obeso otreye nyankopon woni tumi ana yedi nyamedin ene wayire ye anya ye yedi asuo supon ni din ne be ya ebeye ye aya mon ka no krankyere ye kakra modi ye sunsumunsam modi briya ni sododo you are using the ye sunsumunsam we ya honhom asem we akura dware wo se watwine to ase wakohwe ne twe sabe nananom ani mu ampraduasa wakohwe akwada ne ho wo se wo dwonso wo hui oba dwonso a wo dwonso firi ne he buzubra come and show me how wa oba dwonso bra ha betele mani abre oba dwonso a wo dwonso firi he kasegu afidie ni mu kasegu na dwonso firi ne bam no fa hin wo dwonso firi dwonso ni pie firi ne bam no side be na eba kira mi ni ye kasegu ne clits nim clits ya die clitoris ya die epim no anum ne firi ba enti sa sofo wo se hunhum mu ena hu sa akora na edwonso wo twi ne to ase wo ho wa dwonso nyina na de hunhum mu ani ne wo ho enti wa kwa hwe akora ne pim abaya wo kwa adwa ye ho no twi to ase kanyame ne mu kore me ba cho da bi wo dwonso me ba cho ye kwa so ma dwonso oyi oba yesie me ba cho da bi ye kwa so ne kwa me ko ye transfer se da be ya bibisi a me frɛ me maame ye kwa mo ma yedum ye fon nyina akrampofo ya fresh of ne so yeah Krobea komo na de komo ede ai so for sending me anso ye ready ebunu ni no o se ode na ebunu so na kufa Dubai ka ebunu na so ode Krobea ade baako a enne nipa wo mu tie nyina ese omo hye no so ne se ese omu hu asofo binumu a omo no omo nam na may offended hey Krobea there's nothing like sunsun wiase sofu bia we de miami to challenge sofu bia wo se bia sunsun wiase wo no omo fam yen ko obi professor ko sunsun wiase se ko sunsun bia wiase sa wiase ne wo me ne nyina be ko me say I'm ready to go sunsun wiase sofu bi se sunsun wiase bi wo ho a aha na o mampani ho ese be yakufu adu ya ho mo ne wo ho ba omia hu nyina wo ho ho mo ede na mo ye no ho a ono kwa ote he ayen kwasesem ni esi system eni ya wudi sem ni awukasem a eni se bi jimi ya wudi bu nkorfo susum wiase bia nyame bo wiase ba ko pe enu anie timi anti sa susum wiase fo no nyame ne owo gu wiara asase na se wiase ho anya mbe bu matana isi aso mu kwa ne nim nyame aso se enkwasasem o keka wanya eye enkwasasem kwa o wa mekenya nsasem ba kokko enkwasasem kwa kwasasem kwa we ni ma mi dia wafere ne yiri dia wafere ne ma dia wafere wa jim papa
Where Jimmy for? I'm telling you. I think when Kasa no. Bible said tie. Oh no, in Bible. Was it? Yeah, for Yakwasia Senema Kwasia. The Jimmy for Jimmy for. And no ni idea ye masabi. Asofuni BCC no. What be Jimmy? Who dare you say? What did you tie? As idea ye most what Jimmy crowd on Yansa can say. Tie. Oh, I saw them. And the God is the Almighty God, is the superior being. So who are you? Why now also no? It means intricacy no mudi biti no. And say ne to am tochi. Intricacy I'm sure there. Sa ahomatem no eye bosom. Asem Beba Dabi. Odi eye bosom. Na ade ba ko aye nuano ma yatena ma chechire mu ase. So you fall down. Obekam kwasi asem Yesu wonu kwa Yesu na mu wibi. Odi aba. Na denche mbonyo no. Denche. Omu kunkofo. The man wa wan hwe ya abeka se Judas Iscariot kra na akohye ni mu. Get on. Nyame dinachi. The man wanted to kill this lady. Treasure snapper. A woman and some woman. Na ya soja. Wase eye hunhum. Na Jimmy we okohunhum yase na koye. Adina me kana unta se ni. Hunhum yase no wase do ye hunhum o. It means ono oba we kra hunhum etu ofate ade no hunhum ba ni nyansan won ni Jimmy mu no eja no so asase we yaso. Asem Beba Dabi. Okuya mutia ni mutia no na eja no e wasase we yaso so ofate spirit e hunhum. Now with the snap at the moment, people say, "Oh, Funko say a gem." Whereby you know it can blast. Na a blast by A betri chow. Oh, this is my. So who this is my? Shall we this more? It is a yamini gay or yafa. Let's snap on us no. Netuo. It say a blast ya. A baby. Oh, okay, I see. A baby. Pum. Adam so Jimmy no. Say you puma beko he. I say can you pum in the child again no. Psychological way no. Was you watching no. I didn't so your common sense. Say what the battle still so a game e be pai. And no no di be 2 why 2 million. Ye me say ho say as of say ye ka say. Ah, kola eja ni be yi ho, wo de se kan ma no, wo de a praye betina ho, abaye gina so, wo hwe ma akra ni wu no, akra ni hoto na na. Wa ya honhom dia na wi. Na hoto na na. Oda hospital wa dweso. Krobea. Aden na ye sisi ye ho, ye dada ye ho. Wo se mama ye nada ye ho. Aden na ye me nyame aye meeting, nyame aye kete. Nyame ntimi anya. Eso yi fense, oburuma hwan. Supon.